Nti wei sei no ɛkonkɔn hɔ. Yɛkɔ hɔ wɔn de ahoma atwa hɔ nom ahyia because the least that you do no ebetumi abu agu mu. No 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 na wei deɛ ei. Come on. Ti kuro no a ɛwɔ hɔ saa no sɛ dɔn ehu wɔn a wɔn te wɔn te nsɛm so. Wɔn te nsɛm so paa wɔ Dumase hɔ nom. Wɔn te nsɛm so. Paa na Awurade Nyankopɔn. Kyɛ sɛ mani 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 mani. Ɛbɛyi. Enti wɔn de deɛn ɛyɛ ɛyɛ wɔn de asɔ na adidi aseɛ anaa wɔn kɔfa machine bɛsi hɔ because look at that o look at it nti wɔn awura aseɛ a aseɛ nyinaa condemn. Sɛ wɔn sɛ wɔn tu firi baabi na wɔn de aba nti wɔn de di asɛ wɔn de di asase no mu hanom pie wɔn de bɛ pie yɛ. Wɔn de di asase no mu nti ɛyɛ saa na wei no ɛhɔ no abu ɛdi akɔgum sɛ. Hey! Wei na ama ɛhɔ no konkɔn. No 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 mpakyɛ wo de release video no ma yɛ release video no na abusuafo hɛ what hwɛ ɛna nti papa baabi a papa yi gyina wɔ gyina amena so. Ɛhɔ na wɔn gyina nyinaa yɛ amena so. Nti at a point ɛwɔ sɛ wɔn pam nyɛ gutter n'ano hɔ nyinaa no. Na ayi koraa wɔn ato tiles o na wɔn adwiri tiles yi nyinaa. Ɛhɔ no nyinaa ebubu. Ewura nti wɔn de ayi na akata hɔ. Wɔn de nkyɛnse nkyɛnse na wɔn de agu so. Na wɔn de ahoma atwa wɔn ahyia sɛ bia ɔba biribi bɛkɔ so adwene sɛ biribi asi hɔ. Biribi asi hɔ nti nkotia ntɛ na obi kotia nkyɛnse sɛ sɛ huro okura amena nim. Okura amena nim. Efie no ɛwɔ no saa veranda no a ɛwɔ hɔ kakra na wɔgyina hɔ no, ɛhɔ no nyinaa wɔadidi hɔ. Nti sɛ obi de ahoɔden kakraa bi wobɛte kirim ne nyinaa bɛdwiri agu mu. Ɛyɛ so serious. Serious. Nti hɔ de the way a ɛhɔ no si teɛ no sɛ John efie Odumasefo Odumasefo Kɔnɔngo Odumasefo mo gye di mbɔne. Hu ɛdan no bi wɔ koraa hu sɛ cracks a start ɛ develop wɔ ho ne nyinaa. Mo gye di mbɔne. Mining na wɔn yɛ no wɔ efie no. Mo gye di mbɔne. Na wo nam wo nam kwan yi ho a wobɛduru hɔ nam kwan hu sɛ nkyɛn mu nkyɛn nkyɛn nyinaa yɛ didi kwan no ho aa didi kwan no ho saa de akɔsi. Sɛ nti na meka sɛ saa kuro no mese sɛ yɛbɛnya ho a ma hwɛ yɛanhwɛ yie a o one day one day yɛntu wɔn nyinaa megye tu wɔn nyinaa mfiri hɔ yɛbɛnya a yɛ me deɛ me na me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛ prevent disaster no na nka yɛmpɛ baabi relocate wɔn na yɛmbubu because ɛdan no bebree ɛna biribi si nso a whether ɛyɛ illegal anaa legal no ɛyɛ ɔman no ɛna ɛbɛbɛ cost no ɛna ɛnyɛ sɛ cost no kora no sɛbi o sɛ obi bɛfam ahwere ne nkwa no nso yɛ adeɛ a ɛbɛha adwene mɛ sɛ efie no bebree no ɛhange hɔ ɛhange hɔ wohwɛ a gyaade paa na a wotumi hu nice yɛabɔ nice ayi apata bi asɛ yɛapenti ne kama ɛwɔ sɛ o maybe yɛde padlock ne nyinaa hyɛ ho sɛ ɛdɛ wobɛbie no na ohu amena. Nti kɔ obi fie na ɔsɛ yɛ dan wei ma nwura mu a odwiri sɛ bi a sɛbi sɛbi o ah saa story ni ni. Aha wei koraa yɛ deɛ ɔno. Le ɔbaa ne deɛ ni wei ɔbaa ne deɛ no. Wei. Ɔbaa no a ɔkɔtena WC so ebu gu mu no. Ebu ne gu mu no ne nyinaa yɛ because efie a ɛwɔ area ha nyinaa esisi amena so because yɛdi fam ne nyinaa efie wei nyinaa sɛ John efie wei nyinaa esisi hɔ ɛnyɛ sɛ anankasa ɛdɔ wo fie o. Ɛna fie no so koraa bi ɛnyɛ fie a ɛnyɛ dan ɛbɛka sɛ dan a. Dabi. Hwɛ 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 abusuafo wei deɛ mo mmra mɛhwɛ. Mesi. Mo mmra mɛhwɛ wei mo mmra mɛhwɛ. Sɛ ya na ɔmo ayɛ no baabi bebree o. Eti ha na ɔmo fa wura mu. Eti owura mu a na wɔdidi aseɛ sɛ ɔmo ɔmo surface ni deɛ ɔmo mmie ne kɛse o ɔmo tu ara kɔ fam na afei yɛ di kɔ sɛ nti for all you know wo fie koraa no wo nyɛ gala no bi wɔ mu. Ba na nkurɔfoɔ didi abɛpi aseɛ obi adi abɛ obi adi abɛfa aseɛ ama kyɛ sɛ. Enti na na me me ka sɛ obi wɔ hɔ a ɔno sɛ ɔwɔ efie a ɔte mu no yɛ safe because ɔhɔ no yɛnyɛ mining no bi o. But obi adidi atra wo deɛ mu. Obi adidi afa mu aa bɛtwa mu wɔ wo deɛ no mu. But I think sɛ sɛdeɛ mo ka yi no yɛnhyɛ da mpɛ sɛ yɛwɔ surveyors a wɔbɛtumi ahwɛ ayɛ saa saa eh, study no a ne ahwɛ how the area is. Ɛɛ ɛno Na deɛ ɛho ɛhi ɛhia ɛba sɛ paa wɔ o. sɛ ɛba sɛ wɔ sɛ ei hwɛ o hwɛ Me nti se ɛyɛ wɔn alɔki no common nti as and when they want to come and eat they will come and eat. Ɛyɛ common practice wei koraa deɛ sɛ na ɛyɛ wei sɛ lo Victor kɔ tetɛɛ no ɔtwa fɛ ɛbi koraa deɛ wobɛhu na boy bi na ɛkyerɛ ɔde yɛ kɔ ɔka kyerɛ sɛ wohu adan adan wei nyinaa ya ya lɔke no kamakama ne nyinaa Galamsey na yɛyɛ no ɔno sɛ ɔno sɛ na ɔmo pɛ no koraa abo no Obi alɔki dan nti adwene sɛ bi asuman bi na sɛ ɛhyɛ hɔ a na yɛne bisa yɛ dabi. interview no ade kye ya na ɔfrɛ me sɛ ɔno koraa yɛsi akɔtena Nkran because Ɔmo nya no asɛ ɔmbɛbɔ no. interview no a wɔyɛ yɛ ayɛ hu sɛ yɛ expose na sɛ mehu sɛ ɔnenam abotire me sɛ ndeɛ ko ɛɛ na Wo na wo na akorɔ no Aboa no. na wei wɔn wɔkɔ aburokyire no wɔnyɛ sika a wɔbɛsi dan wɔ ha. Dabi dabi ɔno deɛ Ah! community no koraa ɔka kyerɛ me sɛ ɔnsi hɔ biom. Because hwɛ o hwɛ hwɛ o abusuafoɔ wo deɛ Because ɔno just na wayɛ just gala come no bi da. wo deɛ Ah, bɛhwɛ the but practice mo wie a mo mo deɛ mo oduu release baabi videos na ma ɔse yɛn. ɛɛ. Nti wɔn wie a na wɔn de metal mɛ mɛ ɛde agu ano saa na ayɛ sɛ deɛ wɔn ayɛ no te sɛ deɛ Entrance. Entrance no. ayi Ɔde ayi padlock atum. ah nti wɔde wie a wɔalɔke no wɔalɔke no side this side wɔn na yɛ main entrance to the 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 thing nankasa no where they going to eat. Eh, nti me sure sɛ fam no deɛ ɛte sɛ the way a yɛ office a ti kakraka maybe amena no na wobaa na afei yɛ fam no yɛtu no ei na wo koraa wo nsuro ɛyɛ risky job. Time bomb I'm telling you. Risky job. I'm telling you. Enti Konongo Odumase deɛ. Hwɛ ahaa Oh, oh. wei sɛ na apa wɔn sɛ efie o efie Na sɛ wei kura kama. deɛ ɛnyɛ na ntu ayi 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 ɔmo abɔ Wɔn fam. ayɛ ha wo wotwa mu ahu a ɛbɛyɛ wo sɛ asɛ Ɛyi ɛyɛ ɛyi pɛn. ahaa baabi a yɛde yɛde mpɔnkye ne Ahaa nnwan gu. enti ɛno koraa deɛ wei a expose ne ho na enya twa yi wei mu Hwɛ nyinaa cracks wohu no nyinaa look hwɛ at cracks. saa adeɛ wei ahu sɛ yɛabɔ apata no a yɛhu apata a wobɛhu sɛ yɛabɔ ne sɛ biara no Yɛdidi aseɛ. inside no deɛ hwɛ ɔmo ayɛ ama efie a ɛwɔ yi nyinaa cracks wei Na hwɛ cracks yi a ɛwɔ fam ebi yi. wɔ fam wɔ soro ɛna amanfoɔ te fie no Jesu. ɔmo adwene Nkɔ so. Dabi ɔmo nim but me se the way a ɔmo te hɔ comfortably a ɔmo. Na baabi a mo baabi a mo gyina na mo twa adeɛ no. Wɔn efie hwɛ Look at cracks a ɛwɔ. cracks. Efie no a Baabi a ɛwɔ mo ne gyina na nyinaa mo no. twa adeɛ no adeɛ mo gyina cracks so na na. Ɛɛ sɛ yɛ yɛ nti yɛ a ne yɛ hwɛ egya. Sɛ Na John Ibrahim wɔ agyi kuro ho hwɛ deɛ yi. Sɛ John sɛ Agyi mo se kuro ho. mo se yɛn nkɔfa mma yɛn nkotwa no nso amma a mo mo bɛyɛ dɛ ehu deɛ yɛka because wankotwa na wobɛka a obi bɛka sɛ wowɔ aha wɔ ani kɛkɛ. Enti na ɛyɛ sɛ ɔsɛ yɛ risk allowance no yɛ kɛseɛ no. Sir John, ɛwɔ sɛ mo mo ma yɛ a yɛkɔ field no. No, Mo ɔtiefo, mo ma yɛ ɔtiefo, risk o deɛ woba allowance. yɛ Facebook page akoma 87.9. Efie a Baabi ɛwɔ a no nyinaa yɛka yi yɛ no na mmerɛ o. wadwene yɛ sɛ Ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ hu yɛka biara na yɛ ɛgye yi. sɛ but wo- sɛ wobɛhwɛ video na na bɛhu sɛ asɛm a yɛka no wɔ efie a esisi hɔ nyinaa bɛkɔ na yɛto baako mu yɛdidi a maame hwɛ aberewa yi wɔkuta no yi aberewa Ɛneɛ baabi anam no hwɛ yie o na wotia no watia yie because ob wo deɛ bi koraa wonyɛ o but obi bɛyɛ Ɛsɛ obi bɛyɛ na ɔde aba ɛbɛdi ɔde tia aba deɛ bɛsi bɛfa aseɛ Sɛnea ɛna Bible ɛna ka ɔmo sɛ, ɔmo obi wɔ hɔ a ɔno innocent onim hwee ɔte hɔ no onim sɛ obi kura didi na ne ne dan ase meanwhile obi atu akɔdidi ne dan ase. Ɛyi ɛyi Mankranso area hɔ baabi mekaa sɛ meyɛ story bi ma ɛyi that that time eh, DC a ɔwɔ hɔ kɔɔ hɔ wonim sɛ na kuro no me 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 mekae kuro no a mebɔ din wonim sɛ kuro no na kuro no nyinaa sɛdeɛ yɛka yi bɛ about bɛyɛ 90% wɔn te amena so na wɔn nim nti obi maa yɛ information na yɛkɔɔ hɔ ayi hɛ gyae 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 kyerɛ sɛ na adeɛ no koraa no ehu na nantwi Abusua, yɛbɛtu yɛn ho fo oo, yɛntu yɛn ho fo na deɛ yɛyɛ yi deɛ, yoo, ɛna mmarima mmerɛ oo, ɛna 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 aban mfii yɛ, ɛna aban na ahwɛ yɛ, na aban yɛ ewu, ɛna aban ne yɛ wu, ɛne aban, mese sesaw suban no bi. Wei baabi a nipa gyina cracks yi, sɛ agye hurow, ɛna aban, ɛna aban deɛ, ɛna aban deɛ, ɛna Kwame aban, ɛna aban. Yɛn ara, yɛn, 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 yɛte so no a yɛredidi so no a, Yɛn ani abere na yɛretu. Yɛgye sɛ yɛyɛ yɛyɛ nipa aborɔ. Yɛretu. Yɛayɛ ho. Deɛ ɛha adwene nso no sɛ nipa no a ɔbɛtu no koraa no so no, wɔn koraa nso so bi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ na efie no a efie no a wɔreyɛ adeɛ no mu no na ɔnte hɔ. Ɔbɛyɛ adwuma no akɔ. Because ɔde machine bɛsi hɔ a ɛbɛka. Nti wei deɛ yɛdwiridwiri. Sɛ nti na ah, ɛnyɛ kɔnɔngo hɔ a na kwan wɔn adi akɔ kwan wɔn ama kwan ho. Ah, na yɛ na mi kɛn. Main road nti yɛ nam Kumasi kura kɔ Nkran no kura no yɛ kura yɛ nye safe. Diversion ɔmo yɛ diversion ɔmo yɛ na ebi ɛbɛ boa. Ɛɛ ne ɔmo nyɛ ne ntɛm. Na ɔmo diversion ɔmo wie di akwan no di aka obi no ɔmo bɛ di o. Ɔmo gyina mu paa. Yɛ wie na ɔmo di a ɔmo ni ɔmo adeɛ ne bugu ɔmo. Ɔmo bɛ di. Ɛntwi mi aboafoɔ mmienu bi na yɛn kɔ yɛn anim na. Sɛ ɛdwa anɔpɛ yɛn kanfo.